Sankranchi kantankranchi nyankopon na da romanti wakan ya ho bio wasan ama eda foforo a ye frɛ no se enne premto brade no wasan ama na beso yen so aha ya sompa 106.5 FM Accra sompa 106.5 FM Accra dum yenu kase ebre ena so ya ye de esom wabusuan ya tenasi haja special local food so ama aduane padi na kasa na kire me no water ma yen supa no de ma aduane ya ready na ye ntimi nni a time about mixture ni ebedi kan anom ansa ne enu atoso me adidi yatra se wasompa 106.5 FM enkran ha de sabrokro ya IPM asante mantamu a de say 93.1 ya woje kase no ehwada braka waji ba bia adamfopa radio ewo France ba bia ene womode Champions League ne kwa akosie cup no akosie ye manfo ahi no Paris ho no a ehwa na womo so wa womotie yen sompa 101.1 ewo takwa 103.3 ewo takrade 106.1 ewo tachiman 98.9 wo sunyane 90.7 ewo enkranza sompa 101.3 eno ewo doma ena doma ho amani masase paso ahinkro doma 100.7 wano so je nsami abo apetin kanehia ban radio nso je yebekwa ahemamu eno wa mankasim Kingdom 106.1 wano so je kase na abo apetin no manfo ni nyina nya bia tie dwane we Facebook ne so sompa 106.5 FM Accra and YouTube no aya sompa FM live www.sompaonline.com so upie mu ha ensam no ya boni se bede ubetimi akwakenkan bi awiei ya de ensam nam na poso bi ene se adehia womo ayetimemfo ana afei ahyenkafo a womo atwi ahyen efa atwemanwa biaja South Empotam ho womo kasa ensam bi mpanyinfo na wo ensam foforo mu no ye de ani bekire mu ewo eye atoya mantam mu na wana hit go fields wo mo akoya adwuma so pa a kire nsam fie nu madi ani mu niema wo mbeya ma wo de echenkuri Professor Bakwa wono wachira de ewo UCC Professor Archibald Afo watoto asrese enkabeya suapo ahodo a wo man mu nyina no yafa bibi nhyem naka emoapa papa wo ye sofo na nso ase ne hododo no a okwa ya asabia se ya asabia wo Ghana ha ya to na jeje mu a ese kwade aban wo mana ni nkɔ ho Mami bi ebo amane akire mu sese de nimpani ye yeyi na adwuma wabɔ akɔ akiri ni abɔ na baso nti ehu behia paase ye beka ye ho abom na emabunu a wo mo ye ma wo mo ebosome so a wo mo ho asiesie no ye nyina ye mo ane entete wonom ye bakwa amanone na amanone nsem mu no UK US any Australia wo mo nkomoda ye pono so kendenden ye de mu nkomo e de bra wo Ensem bi kan yenim ho eno original ye yesi ni koso ya ye de som se sompa pramtobra ekase apesemaka de hye mimi din abena badu adepa kofi menembra oduma nkoma chiame obrempon nana kwaku ampoma Abusia yada se kaya ho na yentutu ensem no esra ne abasa emfa emawo yakwa kopiem wasante emantamu na atwemanwa biaja South eho ene yede wudru adehia wo enkuro bi tesem da ko a afei enyamesem ehwia banchiase entabanu ena womo ebemben sa miaya mabobodin wonom toto srampanimfo se womo akwan ne de anyi otum da bia wonom aya na agya womo afi womo se kakra e de akire mpanimfo so na mpanimfo abekasem doko frem echen woni e de agu womo asum na obi akwahya ne dem no makon mo puno asiamu se twe na so no mo aya ya na agya yasan so ayi womo suria na sese de womo se nsuo si fom de anya kora womo atoto srampanimfo se womo mehwe contractor one de contract ne ema no nato complex limited one mu kire mu se wasesa ne niema nyina afiri kwan ne so ema sese no ekwan no aye janka ofan ena oda hoyi enti wo hwe Facebook ne so a bia ya yensam trani ba wabedu kotwa ye kura wo mu kyem sa bridge kakra bi abia kwan ne mu sa no enti nsuo no gugu kakra no na giri obi nko obi ma enti ne se yafa nsa ufra poye na eba agira yesi wa poye ho na wo mo fra na afo ba no so yesi wo mo ho na ne moda ne swimming na chese swimming costume mu nyina mu hyebi na mu de eburu nsuo no e de atwa fra fa ho assembly member ya wo no owo ntabanu
eye onwanyafo Yusuf Yaya wase wabɔ panimfo abɔ nso hwan wo mo twi wo mani esatakwa train ya broni fita etim we akwan no so branch no na pafo no mani brare kwan no ho enya asem because wo hwe ofri nyamsam ekɔ na contractor no eye bridge bi okwan no issue eta ho no ekwan mu no wo ja bridge ni nyina ye den ato ho a issue tokese bia kan timi nko emma na wo hwe kwan no so the way ekwan no masi aye kwan no a aka total e wo so omde ye den omde gu kwan no so na omja kwan na to ho a omde kɔ enti no kura nim nyame anim ni sisi me da me na pressure dam so papa wo kwan so enti se abana mehwe anunim ya na akina ya maman bebi o makwan na du e ka o mabɔ kwan hu na so omja kwan to o makwan na sase bi mu dia minim ekwan a ye be fa so a ye kura etime pia bɔ ne wo sa kwan ya de se ye na ye to aman o na kwan we a ye bebi a ndisi amanyo ko ni so ma hye atwoma ma biaja saw entabenu lateral area bancha ase ne important mu no mo to abade man ndisi ndini pa nso abato aye tuo nyina nso ye mpuntu nti ne yeto aba edi se ya nyame aboa ma aban na beso ma ya ade we di amaye ya na gya to ama na se ya bi fi se nya ade papa enti ese aban no bɔ no hom o ma no hom le so na ba bi esika wo bia wo so omde ma contractor ni biala because akwan na ba bi o magya kwan na duru o ma ye duru o magya to no de contractor ma mate ase se ye sika se enti no magya kwan na de ato Assembly member ya wono owo Intabanu electoral area ononyamfo Yusuf Yaya woni yensem training ba wabedu na kasa ye obi asema na anu bi wakan was enti udede bebrebe a we ye ma o party ba pa wayi yamfi hwa wo kwan atetia pro ayese kontebe enti no atwema nwabiaja south mesin wo mu kire mu seja wo mu to abane pa de machi ya manyuko enti we de wo ban na wo so enya ni kakora se contractor asesa nneema de afiri kwan so bekase yentua ni kanti ayawra hosam na adehia wo mo etintabanu wo mo so ese Yesre no wonhwe no ombe ye kwan ni yimai amna bi da kwan ye kwan we no so no wo motu kwan na gya no ana wo akọ nsuo to a edros nsuo to bebre ye ntimi nka kwan nti ye hia pa ye gota no wo etwetwe ba bi ye ntimi nka nso wo nya yi no to so wo sisika na so mo kwa gya kwan no nti ye sra ban se wonhwe ye nim na ba bi ye wo no nsuo to ka se amna no ye ntimi nka amna no yentimi emfam enkwada wo mapefo wom ema ewom mabronse ewom adehom wantabanu wo mo aya saponsem ni na krokro mu no mpani se opani ni dwade wi aya na nsu asam enti no wo henkase ya wo no wate adwaso ewontabanu eye obere maba nana adubu ahen wo no so atoto sere aban no esei Umukusu yaba na nanse no mfi so se musika nti wokọ echi no nyamba ban mo musika de o ma beto so ade mi mpa bon se ban so mo musika no mo fa beto so koso ya de aban ye mani age ho so me ya du ha fa adu wa ma ba ati mo madam aban ma ni mpede fo ntan so mo musika ma papa no be yaduma no so eya eni mo nyam ade ma o mani na sa ka ba no so ni kwase ni agro ni ebre kwa na nye bi kwa kusi fo na de kwa ni nye cheta wonti bi nko ye se de e meda do mo ma boye ye ba mani je ho so ya ban mo wadana so ba sa traso de ma ye na so banya ni bonya na kan ba nyina ai koko wa no mo bia no wa ma fu kwa ba to nyina wa de ba so mo ntima me ye no be dira kwa bo wase ho onya wo so mo je ho kwa na yesu kase wo timbe ye me na be bo ma fo mu di dan ma ba be fa ni ma dia am man so kuro so pete mo so yesu nya ka bibia tributum ama ye so ye fi hia no mu na yanso ya free here nim na kyerese ya kwan no so atoso bibia de da kwamu e de ama de hia wonom ewo atwema wabiaja south empotem ho Intabanu afeyi omo ekiremu so omo abanchiase eka ho ebi enkronkro ewo ho ni nyina no e na wo mo kasa na de okasa sisiye no e Intabanu hene oberima ba nana adubu ahen wono e no ne yesem twani ba wabedu ekasa ye na ye de ani kiremu ewo ensem foforo mu na ano a heat go face for one more buy. In fact, one more buy adwuma pa ewo takwa pristia ene ne mfafra mu ho. Ano nti one mo gina simpie ne apaso na ano ho ene omo ya so. Seven producer ewo se baabi aboa no ye kekere no eho a yetumi san no na bibia akoboko. Ano nti emfaso bia wo munya bia no ewo so manfo wo takwa pristia. Wo mo sunya so mfaso titru pa ne bogwa so mfimfin ho baabi no. Ese wo munyina enya so mfaso no bi. Ano nti Managing Director Edema Hit Go First Yera Patrick Apia Mensa we gina simpie ni apaso and wo kire say na no Bob Malik asem bi say if you know your history you know where you are coming from na say wo mu nim ba bi o mu free ba ya na ehu hia pa anu nti na wo kire ya na manfo akeka na we amramdwuma wo mu ye sika say cham na saa no say hwe e ka ye beto ye no na nya kaketoa na anu wo kire mu say
But before we speak about where we're going, it is important to remember that we came from somewhere. When Hydro Fuels assumed responsibility of the Bogoso Christian mine, we did not inherit a thriving operation. We inherited a collapsed mine. A mine whose underground workers have been flooded. A mine whose operations are shut down for more than 24 months. A mine burdened by unpaid salaries, unpaid pensions, unpaid severance obligations, and unpaid statutory commitments. Today, through direct and indirect employment, the mine already supports 1,500 jobs, putting income back into homes, supporting families, and helping local businesses recover. Patrick, appear Mensa, one no. Ana watch chense mu kama di akyere se bra wo ba ye no beto to ye se niema wo ho say oh we bia ya na wo ka oh ene sika de wo beto bi pa oh wo be fa bi pa no se hwe ba bia wo be fa no na enye kura nanso wo matoto niema kakra kra ana wo bedu ba bia wo madu nanso emfaso bia wo no manya no e wo so manfo no enso nya bi eno nti enafua anase we ye emfinhia enum ya eda ye nimu yi eniema papa wo no be ma bogo so ene pristia ne importam wo fo no. Today is not merely a ceremony. Today is a statement of belief. A belief that mining must not only extract gold from the earth, it must also unlock opportunity for the people whose land carries that gold. Today, we officially launched the 5-year community development plan of Hydro Fuels, a commitment of $20 million over the next 5 years, directly targeted at transforming lives across our divisional areas through investments in education, healthcare, enterprise development, infrastructure, and most importantly, jobs. Ninyina muno adwuma enti kwan a won befa so a won beboa ama emfafra mu ho ne mpotam ho nyina no wo nso wo manya adwuma ye na ne papa ebi aba wo mpotam no eno a na Hydro Fuels fo wo mo ani edi akira wo no eye managing director edema adwumakuei eye Yera Patrick apia mensa wo wie ye pe ene ya mane boni akua twumasi wo santi si krom ane oni omanfo ni bi di nkon no bi sa se se wo ma hye adwuma si o na adwuma tesen adeto ekoyie Embala vena me shomo. Mimi anu mienu o ma firi ma mu nya o ma no gume so. Nti na me wa hawo mu pa. Na mo problem. But na nya miadum na mo sa start adwuma no. Na nya miad bitimi shomo. Enya bitadian mo mu di. Enne nsan aba. Ti ne kura da wa we da o sa boka. Etire bi ko meta de o me. Me bode me ho bono mo tontos. Me da me ho me ofie ko mo ti frame of phone so. Ena na ji so mo frame mo meta obi. Nti aye me start yen na market me nye. But sisi ade. Me hu say sachrae bi aba market ni. Kane no ye last year me buy so to try. It was single one. Yeah, the upon equity, but CC and insurance to talk about market no difference. Abim almost 30 Jumano. Me market, media, me market difference. Abim chair say do on ma or ye Juma my simo or bar ultimate 4 packs, 6 packs, no 20 B. Any account until your mark the beer down the market no difference. Abim from Oklahoma, a mark system we slow. The mark car for Nadina no. I come from because schedule amount for amount for 2 coin. But Ejuma start here no. They be our 4 bar. They be mostly 2 coin. I didn't ma Ejuma na dey. The cost of transport. They be a cars na dey. They move. We ye akua twumasi amane bo. Ye odi free takwa. Bogoso Pristia ene ne mfa from ho. Keka ne nyina bom bra. Hydro Fuels for. Wo mo so wo ye 5-year development plan. E de ama wo no mu a wagya wo man sase. Wo mu didi sun kakra kakra no. E wo sam faso no wo no mu nya. Ene za de tonfo wo mo tontos wo no mo tonsuo adrobafo wo mo nyina hyase akura enya so mfaso a wo mo ebo suje tresa no kure wo madwuma wo ba ye de akoyie pia akua twumasi amane bo ene wo de ba ye no Yeremu awa nwomesua ensemu na Professor for Allied English Linguistics Yawawo University of Cape Coast Professor Joseph Benjamin Archibald Afu wono na etoto srampanifo yi wo kiremu se wachira de be semfinhia no aduonu ensonie wo hu de eha adehia ye wo suapon ahodo mu eye universities no de eha pa bia ema bie enuama enkoso yie eba no brofo kasa ne na twero ni mu a
wase de ya frɛ no academic writing no esei no etosini pa ewo universities yahodo mu ewo manyim wase ho behia sempanifo betwa ni ade ahwa afa ho na etumi aboa amakwan a yefa so academic writing no ene se bia wo tro de akopa adwuma o se bia wo tro ade akopa bibi wa aban mu o so wo tro de akoman foforo so ade akobisa bibi o ne nyina ne yehu kwan e befa so e betwere ni yie na etumi aboa wase se yehu ne sa no am e betumi amoman Ghana yenwumesua no so etumi akonanim free aman hodo so ene wo bi wo ho no otimi ba na asemasi ana so benten yesi we na atwere we pa de aba no a timu say yes Ghana nwumesua no akoyie Professor Archibald Ninsam. Scholars and students in Ghana are primarily non-native speakers of English, but write in a system where English is the sole official language and medium of instruction. Also, a key issue for my research is the institutional foundational courses at Ghanaian universities, such as UCC's Communicative Skills Program and other similar programs elsewhere, which often heavily emphasizes remediation, leading to a gap between what students need for discipline-specific context and what is taught. Given the scenario painted of the English for academic and publishing purposes situation in Ghana, as presented in my research over the last 27 years, I offer the following recommendations for higher education. I recommend that foundational writing programs in Ghanaian universities be reviewed and redesigned. In UCC and several other public universities where we have communicative skills or use of English in academic writing. Nwachino Professor Archibald Kosu etufo afa nwomesua ho se sadia wachira de ache na wanim de etosini ene de eboa eya desuafo ewo universities yahodo mu no ewo so wo cheche ni nsema no so sei ene ode to yensem training Eric Anan enim. There must be a curricular shift away from remediation toward discipline-specific orientation, combined with technology-based and critical-based pedagogy to address modern academic needs. Second, for the purpose of capacity building and staff retraining, tertiary educational institutions should institutionalize specialized retraining for EAP instructors and postgraduate thesis supervisors to better align with global and local EAPP trends. To ensure targeted staff development, universities and other stakeholders must provide internal funding and specialized training for junior faculty and doctoral students, focusing on international publishing literacy, citation practices, and genre conventions to improve global academic visibility. Professor Joseph Benjamin Archibald Afo, a professor at the Applied English Linguistics at the University of Cape Coast UCC, and one year same training Eric Anan Kasai into academic rights and no Sempany for a ma woman yakwafaho at universities Yahudu anymore. What Shims a bebo may messiano and Nimbebanyam pa ya enyasam kotuakra. Papa, one on Oko Western North Ghana Conference no SDA Muna, one on Penia. Eja wadano ho kakra krasa no no kra no hesi kasem so wan na ka sei na ne dia kasa e de so for Elijah Kofi Asante wono na ka sei wo se wono wan kanfo so ye sofo se ne ho dodo no wakwa ya asabia no wakwa ya asabia wo ho se ne ya asabia pa pratete prapansam se kontebe na so wo hwa di no obusa se entimi man Ghana mu pa ene ya asabia ye entimi hwe ne yesa no na we kra so de ya foto na wo be kana chiu enu nti watoto de asra ban se o ya asabia ne bi o titru pa na ya ban de no de enkoye kura na ne aban yi si kura wajam na kanguram na ne o ho a no kura de obi hye ho eno kura de ne wo mo hwa kura sa ne onim se ne wo bi ti ho nti ene eno ano no na enu nti watoto de sra ban se titru pa na ya so hwe mpom de nsam so onimnyamfo kwabna minti akando wada no wo se ebe ya asabia hodo a wo man Ghana mu ye nsan twa ni nkwahwe na se ne na no babro ne kan se mon kwa hwe tete atempon no ne kwampa ne da na mon fa so no nya hom ya mamokra no ya ya nkwafa so Pese metro mampani Mahama na dwene esisu and your health minister adwene esisu say in fact your health institutions omo moni nko ho no omo nye ne Ghana this time no ye nyini nche awuwu ya age ensem and obete mrantie emaba ewu chese ne Ghana rate aye faso wu no ya age ensem mesre fidie papa ebi wa burochira mo mampanimfo no mo yare amokọ ho enkoje ayare sabia mesre se mo mfa bi nso mra oman no mu sere be ya
yɛnti mamufoɔ no nso yɛyare a yɛbɛtumi akɔ ayaresabea na yɛakɔnya apɔmuden papa ntam so bɛkɔ ayaresabea bi yɛsɛ ambulance nyɛ wei ni hɔ afidie wei ni hɔ owu a ɛnsɛ sɛ yɛwu no ne na Ghanafoɔ yɛwu srɛ bebree yɛ health minister honorable Akando ehunu sɛ woyɛ bideɛ nanso yɛsrɛ sɛ ɛkepo yɛ health facilities ne wɔ Ghana ha nyɛ ne yie ma yɛ ɛyɛ nso so yɛyare a yɛnya baabi pa akɔ yɛtumi atena se atwɛnya futu ampɛsɛ mede ma Ghana mampani ɛne Ghana mpanimfoɔ nyinaa ɛyɛ nso mo nwene yɛn ho ɛyɛ nso so yɛyare a yɛnya apɔmuden papa asam ne yɛtie asabo akwakuo ne kɔn yɛn nso yɛyare a yɛnya mpɔmuden papa nya mo nko na mbɛkɔ UK ne Japan ne nasefoɔ akɔgye apɔmuden ɛwɔ hɔ de aba na mmom yɛ a monhwɛ yɛn manfoɔ no nso kakra na papa awie no ɛna wɔsi oda bi na wɔnka ngu mpanimfoɔ no nko anso wɔbrɛko a safo ne abaka mu ne ɔbrɛmpɔn mu ha wɔn ne Ghanafoɔ no ɛyɛ a montankɔ check up na bɛboa mo ɛnɛ yɛn ho nyɛ de na ne nyinaa gyina sɛ yɛnnidi yie yɛdwene dodo yɛama ewiase pressure afa yɛn dodo mesrɛ ka sɛ biara ma na apɔmuden ɛho hia no abi ewiase nneɛma nyinaa wɔn nsa ka na woni apɔmuden a wonya asomdwe a wode bɛɛ enjoy saa nneɛma a wahwehwɛ no afei kora so owuo betwa so a wɔabere apehwɛ nyinaa no baso bi ama so nti mesrɛ Ghana ma nyinaa sɛ biara ma na apɔmuden ho hia no in fact yɛntankɔ regular check anafoɔ ɛmpɛ check up kɔ Ghana ni nyare yɛ a ɔnkɔ ayaresabea ma hwehwɛ ne mpom yɛnti ne yɛsisi ayaresabea bebree nti yɛtɔ da ɛntwɛn sɛ wobɛyare ansa sa na wakɔ ayaresabea mɛsrɛ sɛ abrɛ ma wapɔmuden fi sɛ sɛ owuo ɛba mu a deɛ wabrɛ apɛ nyinaa no fasoɔ biara ama so moma yɛne di yie moma yɛnya brɛ ne yɛahome na afei nso yɛnya adwendwene bebree no mfiri hɔ sɛ yɛda nya asase so yɛntimi nya nneɛma a yɛpɛ nyinaa sɛ wate woyɛ deɛ yɛntimi nya ne apɛ nyinaa ɛnti mfɔɔ so ɛsiane sɛ ne ɔno ɔne sika mpempem koraa no tɔda akwanse koraa ho hia no wɔpɛ kwanse ɛde ayɛ ade a bon sɛ hia no sɛ ya wɔno koraa hia no na wo a wote baabi sɛ wo deɛ wo gyae saa deɛ no koraa wɔwie ne yɛka kye papa sɛ wo ne papa ne ayɛ deɛ nka bɛyɛ abɔ mpayɛ ma yɛn na agya yɛmpom nyɛ ne ɔsɛ deɛ mpayɛ Ghanafoɔ sɔ de a ɔno anim sɛ ne tia ne ya ɔbɛkɔ akɔpa man bi awe kode plasta ma obi anom no na ɔde ti prayer camp ɛnyɛ mpayɛ bi ɛnyɛ yadeɛ bi na ɛyɛ mpayɛ o mpayɛ yadeɛ ne bi wɔ hɔ a wɔkan sɛ wo die na de ban no ehia akwamkyere ɛne mpaebɔ ebi nso wɔ ehia man bi awe kode ɛna betimi aboa munya ɛnyɛ sɛ mudi bibia yɛ mpayɛ no na nyɛ bibia na yɛ mpayɛ mesrɛ me nuanom asɔfoɔ nyinaa nso yɛgyedi sɛ mpaebɔ ɛyɛ duro a ɛsa yareɛ nanso ɛtɔda ne yɛ yare a moma yɛnkɔ ayaresabea mpaebɔ no bɛyɛ adwuma nipa no wɔ ayaresabea hɔ yɛtoa no hɔ bɔ mpaeɛ a nyame de nimdeɛ no ɛbɛka aduafoɔ no ho na afei wama wayɛ yɛn ho adwuma enti yɛn nuanom no a Ghanafoɔ a yɛyare a bia ne yɛde akɔhyɛ honhom yɛde akɔhyɛ bayie ɛyɛ gugu mpaebɔ bea ahodoɔ prayer camp ahodoɔ bibia yɛsɛ yɛ bayie ɛnɛ obi ti paa no koraa ɛyɛ bayie obi kyɛ sɛ bibi bi a bɛto nipa bia no ɛyɛ honhom na ɛyɛ no bɛsɛ mesrɛ me nuanom agyidifoɔ nyinaa sɛ me nso meyɛ sɔfo yɛn nyinaa yɛgye nyame di sɛ mpaebɔ ɛsa yareɛ nanso so mpaebɔ ɛyɛ adwuma no ɛsɛ sɛ yɛkɔ ayaresabea nti obi yare a moma yɛnya sɛ yɛgye no ato prayer camp ahodoɔ no na yɛma no nkɔ ayaresabea ne yɛmfa mpaebɔ no so nta akyiri na boa ama Ghanafoɔ yɛn nso so yɛtumi anyini akyɛ asɛm ne yɛ simple wei ayɛ sɔfopani wei Elijah mumwa Elijah Kofi Asante wɔno na Western North wɔn Ghana conference na ɛwɔ SDM no wɔda no ɛna wɔtu Ghanafoɔ ne asɔfoɔ ne nyinaa afo no sɛ nya bibia na yɛ mpaeɛ no koraa bɛbɔ koraa no a ma nipa no nkɔ ayɛ asabea ansa na aban so ne ɛso ɔyɛ ɛwɔ ayɛ asabea no ho no wɔnyɛ na bibia nyɛ fine wɔne yɛ ma ne bɔni ɔsomafo kwa mbɛ wusu ɛna ɛbɔ saa nkɔmɔ yi Ebusia apɔmuden abamu die yɛnyina mu ɛwɔ apɔmuden ensemu na yɛkɔ asikuma ɔdɔben bra kwakrosi ne bedwanem mfimfini emantamu na ayasabea no edinde Our Lady of Grace Hospital ɛwɔ Breman asikuma ɔpani a wɔno wabo adwuma wɔ hɔ akyɛ yie paa no a yama no best midwife ɛyɛ midwife Safiatu Ibrahim wɔsesa de ɛbɛyɛ a ɛmaayewa nketenkete afei na Nyankopɔn ayɛ wɔn adom a wɔn busum yɛ nim no ɛwɔ se nyinaa yɛka yɛtam se ani ne yɛkyerɛkyerɛ wɔnom enuane a wobɛdi ɛne amoase a wobɛyusuo wei yɛ ne sei wei yɛ de hyɛ ha wei yɛ de sene ha ɛne obi de 7 days no hunu sɛ wo first 3 days in the heavy flow ɛne de ɛka ho wɔne yɛnsam twerɛni akasa menstrual hygiene no ɛnyɛ mma nko a yɛdwuma because mmarima no yɛwɔ mba ɛna yɛsan yɛwɔ yɛrɛ ne mu hɔ nti no yɛtɔ pad ɛma ɔmo ɔbaa girl anaasɛ yɛ wives yɛtɔ pad ɛma ɔmo nti yɛpɛ sɛ mmarima no nyinaa wɔn fɔm ho ɛnhyɛ dwumadi a yɛdi ɛma wiasa mpane nyinaa ɛpɛ sɛ ɔmo sɛ
menstruation enya de bone nti mema ne nyina from honjum sene ebe a oba bi nkonam na se wase no ho a mema betinya approach no na waka atwa ne se oh e bia wo ase nti bi se enya bone eni nti na ye create awareness nti mema ne nyina ka ho mema ne nyina ka ho nti e se mema no omo get involved no mo se menstruation omo so e ka ho and I'm sorry, so because of sanitary pads, and I said, be our per se, or the good science, or more could be a woman, and they are there a possible way. This is 20, and I made one Safia, and in it to me, who you were high, Yaboma, dear father, that's why I'm 3 years in. Best midwife, yeah, or no, our Lady of Grace Hospital, yeah, no, our Breman Esikuma. Bramai esikuma eye esikuma odobe brakwa ekrosi ni bedwanem maame Safia to Ibrahim wono na ekasa ye said your kasa mema ni nyina muhum se menstruation mo ka ho ne mema me no mo adan mo mo sere sa nso wo mo yada ye wo mo yada wo mo ka ho ya ni nyina no ebetumi aboa achiame hima wono so wo Bramai traditional area na efu akwai wono so etu eye mebunu afei awofo ani ahwefo nyina efo ese yema de ye fra no menstrual hygiene no ehia yempa emfa yema ho ya wofu ya asudi de ye to pad e de ma ho na wo use o san da san to pad na man na beyin bi dada na obako because no na wo sese no zimu e bi mpa ne yanku bi ze de ma me to be man ba ono ne ma me nto man no akono na me do obefa do no beyin special to pad ne sese no dey obedi dan benyifo nti e ma teenage pregnancy so obema no ho do wo ye mbatake mu hase nti message betoto asa abofo dey obbo mozina dey womba no se woni bi mpo a womma mozin kakra nde pad na ne bon hye dan yeze bebre obisa won pada obenya no baza ma hon ne ye ndia ntuma akese a ye toze ko ye ase na mmom na ye fa ye nsika ne fa hwe ye mba wa hotirum won school ye fa nshem da ache won na obeye impanyifo no abehwe ye nso nti awofo no yenya do ne fa ma ye mba ne ncheche won mesima obesese won ho ma won ho aya hoka ene die mofra no wan manya ne ye pa kane no se abofra ekwa fichiri aye yetimi su saa se de aye boni bi ni nyinare ya ne no sabre ne ye nkyerɛkyerɛ ye kora me ye ntiase ye se yo sasa nyakopon ya dom na uhu animu se no o ekyɛ se wo ye bammu waye ba nyame ahyirawo entini we no mpanifo afato wo mo so ya wono mo kyerɛkyerɛ mehema wono owo Breman traditional area na efu akwai wono ene kasa yeyi eno achi no emayiwa bia wono munya sanitary pad amuasen bi ekasa. May God bless her and give her the strength to continue and offer a great opportunity like this. I would say a very big thank you for Auntie Midwife Safia for giving us this, and she has done very well because not all of us would have that opportunity to afford those kind of stuff, so we are grateful. Thank you. The part is really going to be helpful because most of us, sometimes it's very difficult for, not me per se, but for some people it's very difficult for them to afford pads nowadays. So this pads that has been given to us, I think it's going to help most of us to, for the period of time, save a little money that we use for the pads for other essentials that we need. Do not, as I said earlier, it's not all of us that are going to get the opportunity to get monies for these pads. So if she has offered us with these pads, we are really grateful for her. And the kind of motivational speech she has told us, teaching us how to keep ourselves clean during our menstrual periods. Esukufo bia wamo ewo Breman esikuma odoben bra kwakro sini bedwane mu mfimfini mantamu a maame best midwife Safia to Ibrahim you know our Grace, our Lady of Grace Hospital ekwaye wamo adoye ene menstrual hygiene wo kyerɛkyerɛ wonum ene wamo ne yensem training Eric Anan ekasa ye ni enim Eric Anan e ka kyerɛ mofrɛ se ya besuku mu ntim nka brofo mo de brobro wonum saa no ntim mfimfini mantamu yensem training Eric Anan ena tunsemi bai abusia wei aya dumienu kase no eno ne egusu a ye de mouse no left right center ene hano anyina no ye de me mawo mesrawo se malaria a chew pa na se oje ho anye wa test wa wo se ne ade ne ekọ no a malaria eye me ya pa nanso ene da so ho se bia ka achi nanso enka achi
wobɛhia sɛ wokɔ pharmacy na herbal shop biara mu na wokɔkɔpɛ TIME time herbal mixture kɔpɛ bi tɔ na ɛbɛboa paa sɛ wonya time herbal mixture ni bi na sɛ wotɔ na wononom a wo a wapɔso no wapɔso yɛ ɔya aduane si wo a wontimi nti bi nie malaria akye wo abɔ so a sei no eyi ni nyinaa de free hɔ na ho atimi atɔ paa time no yɛatwerɛ ho TIME time Dr. Tafri Jedru no mamɔden pɛ bi tɔ nom na ɛbɛboa paa ɛnyɛ mapemfo ba wa ma akɔda nufoɔ na akɔda a wonya mfinhyia dumienu ɛyɛ apɛ HH ni bi fa ka ho na ɛbɛ boost immune system no kama na bibia atumi akɔbɔkɔ wo pɛ dodo atu atɔn frɛ number si 0244 417 669 0244 417 669 afei wano nom time na wie sɛ ekimo na just wanu mu atɔ so Hajia special local foods awie yɛbɛkɔ hɔ yɛnya wie news no pɛ yɛde kyerɛ mu Hajia hɔ hɔ ne yɛkɔdi aduane papa ɛhɔ ne yɛtra sɛ gyemframa papa na yɛka asumusɛm Hajia special local foods aduane papa nyinaa fie wo de no pɛ banku ɛne tilapia na tilapia yibie nea ɛda fam sɛ bɔkɔ ana pɛ nkuruma nkwan nea wele beef ne ade nyinaa hyehyɛ mbie na wanya nantwinam bi kakra bi dia wo wɔ nkyɛn na fish kakra hyehyɛ mfimfi sɛ ɔkomado wo de pɛtuo za afi wa che jollof fried rice na pɛ kokonta papransa ne yɛkeka ho bebre ebi na wo pɛ dia for the chim Hajia special local foods na chira kwan ho enkran ha ya hacho atomeke kwan no so no a me pa cho wo transition nchen ho no a ho no obutu bi na wo nteme nkɔ ye abusuafo no nti wo mo mfa mra wo won de beba frɛ number si 0246 359 921 0246 359 921 eno ye Hajia special local foods aduane papa fie numbers no ya frɛ na bibia ntime nkɔbɔkɔ ne momu didi a ya pensu papa kasa na chira mineral water ensuo no nie kasa natural mineral water nra say no ane ene nom ya say nra one man is off the market akam ye no bi ambebu mu din sesi a SARFO Kantanka ne Patrick wo mu ye no de sesi ya de be yo ma so de sa ne mo ade no so ma mfa kasa ensuo ni bi ama ase a ye nkɔ o asempa o SARFO Kantanka na wade wo ne Patrick wo mo wade se nya kasa ensuo a ye nkɔ sanse kasa ensuo no wo no mo atimi kasa ne wo bo so asem nyina atimi ka ai ene ye nia ema wapomoden kasa na chira mineral water wedding party eyi ase we say eyi ba kwa menim wo kaso a kohwe wo mo se kasa no kra so to ye ma wo mo san frɛ reinforcement ena de ba ye sanse manfo no se wo mo tie sompa no a nia wo mo tie aye kasa eno che se papa eno ntu anu abi no ne pe kasa na chira mineral water kasa ma venture so di nsu e ba ye o taifa ha ya won kran ha o nanso ba bia wo bia o frɛ no a wo de bebro o pe so ba ya ka che ho a ye oba hospital na chi wa e water fan cry ana so be so frɛ ne ade nsuo ne brew ba bi awo 0206 469 430 SARFO save number no 0206 469 430 ene ya kasafo nsuo no numbers na namde ama no frɛ na gi bi gu o hyase to susu gi bi gu o sisi a na nche afie be ko na wiye na wo wade na bibia atimi aye fine afie yam fa nsɛm no nkɔ wie ɛho amanone wa amanone nsɛm no wo mo se papa toast SARFO be wala je papa toast amanone nsɛm no Australia US na UK wo mo aka mo ho abom na wo mo ko ho bom za e from AUKUS na se Australia fa A UK no afa UK na USA afa US enti AUKUS wo mo aka ho abom se wo mo ba ba ya ade bi e fra ne se underwater drone technology ya we no nia ekeka bom nyina ne se wo mo se e fra no and unscrew undersea vehicle technology ya wo mo di drones be fa nsu ase na se wo bi be so mu fe we firi wo mayirem wo bi se wo hawa mo a wo mo di afa nsu ase no ma di ka ha nipa krokra wo ma di kan detect no ma ha nipa kro san se wiem de wo de fa ho a wo bechew wo de fa asase so aboda ye bechew ne mo nsu ase ya na manfo ta afa nsu ase di bone pa na aman mi ansa e na aka ho aboma enrada UK wo mo so afo a on na hwa defense so Ghana has here anka defense ministry wa bia a brojaja mfiwe anka ye ho a wono na de nsem we nyina to dwa ene wo chese no kore na wo mo ye summit bi mpo e wa Singapore ene wo de san nsem we nyina kwato dwa ye fra no we defense secretary ye fra no John Haley wono na de nsem nyina to dwa no chese UK aman no krampo e de sika botre 150 million euros o de ko dollar no a e $201 million ena wo mo de boa project yi nanso say project no ne boa esom bia $500 million and 500 million euros and they want to di nemum UK for nkwa sika wo mutua wo mu no e 150 million US for do am de beba na fe Australia for do am de aba na John Haley wo kasa no enu ase
wɔn kɔtenasia wɔn bɛ kasa bebree sɛ kasa ne yɛ mo ano nya Ghana ha nko awo pani kyerɛ sɛ aman yi miɛnsa wɔn pɛ kasa paa nanso ɛba so wɔn yɛ a na yɛ do little kituwa bi no wɔn yɛ nanso saa bere deɛ ɛbere na wie du sɛ wɔn gya kasa tenten esan sɛ kasa tenten wɔ hɔ yi ɛntɔpɔ nkɔ na afei wɔn yɛ adwumaden ɛne adwuma bɛɛtɛ ɛboa ɛno atumi aboa ama wɔn saa aman miɛnsa yi wɔn bambɔ no atumi adi mu paa wɔyi so na yɛgyina na kaseɛ no nea yɛde bɛsom wɔ no yɛde ne nyinaa asie sɛ afei no waso afidie no a ɛnsɛm a yɛde bɛdi wɔn toa no na napɔ so bi ɛne sɛ mpanimfoɔ ɛna afei adraibafoɔ a wɔnom ɛwɔ atwemanwa biagya south wɔn a wɔn ɛwɔ daako a afei ɛnyinasɛm ɛhwea bankyease ɛne ntabenu wɔn kyerɛ mu so wɔn akwan ne nyɛ na yɛde ma contractor wɔn ani te yɛ no wasesa ne nneɛma nyinaa firi kwan ne so mpanimfoɔ ɛmɛdom wɔn yi yɛnyɛma wɔn heat go face foɔ wɔn se sɛbi mpraduasa baabi a wɔn nyɛ wɔn ano aduane firi wɔn ma wɔn mpuntuo mu wɔn da ɛno nti mfinhyia num wɔn de $20 million ɛba bɛ develop bogo so ɛne pristia hɔ nyinaa yɛkɔ Cape Coast yaponim na Professor of Applied English Linguistics yɛwɔ UCC Professor Joseph Benjamin Archibald Afo wakyerɛ mu sɛ deɛ yɛfrɛ no academic writing no ɛwɔ universities yahodoɔ wɔ mayim no mpanimfoɔ mani nkɔ ho ne yɛnhyɛ mu kena paa ɛno na Papa Asante wɔno ɔyɛ sɔfoɔ yɛfrɛ no Elijah Kofi Asante wɔse ɛnyɛ bibia na yɛde kɔ ayɛ asabea o bibi ohana yɛ mpaye but nye bi nyina nso na yɛ mpaye tie nya mpaye tenten ne bɔ ne mom yɛ asabea no yɛnsiesie ne ye na ɛhɔ atete dodo sada na senior midwife ya wɔno so ɛwɔ Our Lady of Grace Hospital yɛ no wɔ Brema na Sikuma no so ɛhyɛ mu ɛwɔ Sikuma ɔdɔben bro akwakoro sin bedwa mfimfini mantam no maami akyerɛ mu ɔse Hajiya Safiyatu Ibrahim na ɛkasɛ wɔse deɛ yɛfrɛ no menstrual hygiene no yɛma ho hia yɛn paa ɛwɔ yɛ mama no ho Aukusufoɔ Australia, UK, and US. One more class at na. So one more quack drone technology. Near friends say unscrew undercover vehicle. I had different so as technology no. And we been one quack net me a boy. Ama one so one more bambono at me a coye pa. Na penny or casa John Haley. Was it say abrogate of one so one per casa pancas atenti and toponko. One casa bebre nanso ebana so mo ya action no na ya ketu abi nanso afia we die one bekasa nanso one ya nsem no bebre enkosi afra sa die na one mo technology no one mo aye ni nyina kama one mo adawroma e na one mo de nsem no bre yen se yenka e ma wiase nyina enti nemom na ya time ya ba mixture e na bo chidom bra na Hajiya special local foods ma aduane papa di na kasa na kyerɛ me no water enso ma yensu papa no no wo ma adawroma nti ye de nsem no ebre wo na ya tena ase wo SOMPA 106.5 enkran ha sei no sabre ye opie mu asante mantam mu a eye SOMPA 93.1 one also je kase no Adamfo pa radio e wo France ahinkro parade no mu ba bia ne wo mo de Champions League parade ne befa no e hɔ a wo mo je kase no afi SOMPA 101.1 e wo takwa 103.3 wo takra de 106.1 wo tachi my 98.9 wo sunya ne 90.7 won kranza ba bia papa toast mu wo no e na 101.3 e no e wo doma hɔ na mani masase pa so ahinkro hɔ e doma 100.7 waji nsemi kadehye ban radio je ye ahima mu kingdom 106.1 wa mankasim Facebook ni ya SOMPA 106.1 SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube ni ya SOMPA FM live and www.sompaonline.com so ensemi dodo mu ye kruche nyina kama e de akogu ha na asafo kantanka e de eko Facebook ne so enuanu mu a ye je bre kenkan kase de ma wo eye me wodoma nkoma chia me obrempon nana kwaku ampoma menimini aba Abena bedu adepa kofi. Na yes so. Ya kwai die na happy birthday. En confirm na Akua Grace. 21st clinic Kaswa branch. Ehɔ no wo. Na Akua na ne sidadwa oda so no ye hwɛ nani mu fɛ. Mo sɛ wo SOMPA mo. Na Akua Grace 21st clinic Kaswa branch. Ehɔ na adi udwuma. We free. Papa na nche ebe fo so na mana aware no. Na asafo kantanka wose afie ko na wiye no anware ya wono a obeje adwuma no enti safo kantanka se yema happy birthday nyankopon hyira wenzu firi SOMPA abusua no nyina ho ene tera wana abusua no yese yema happy birthday nyankopon won hyira wanti na nim kyerɛ na wanye okese pa wenzu firi papa toast ho nkranza sese ko hwe wa biem den abake so wa chia na na afia
yedi no de ye nana fa cheme na me hu se ne me monumpo nana afia wura Africa odi mo fa nchemi wona ni bono aye me something which is the fika to so mienu ono aye mesida akwamu hima fika nana afia Africa to so mienu nana onkwa so nana ne woda Nyankopon hyira nimdie nyansa enkoso wonfa ne nyina ma apomdempa eni hyira ne nyina wonfa ne nyina nya wokomu nana happy birthday we free papa toast ho wase ma happy birthday nana so na ne ho fe kama ya wadeti hoi nana nyame hyira wonye okese pa sanso na yewie kase no kra no na happy birthday and confirm efra mama Lizzy me ne kasa sesi e wo South Africa nya ba bia xenophobia fo no wono odi and the account mama Lizzy na da so no mama happy birthday baby I want efra se Cronstown wanya mfinshi adua 40 years Nyankopon nya okese won hyira won tina nim kyerɛ we free adwa Sandra ho na afi mia menua kwaku from pon ono me kana sa beti ase kwaku popi de kwaku da kwa no anti powered by kwaku da kwa ene adwa Sandra yesi Nyankopon hyira na won tina nim emfa nkyerɛ abusia ya de wasi na asafa kantanka ene chinchim fidie ne nyina kama ma ya de nsɛm ne nyina brɛ wo ye sɔre so na dwuma die nka ye atoa so